Niema biasa pɛ na mɛbue ho ketewa bi The afɛ Pod. adɔso abakɔsɛm. Yiw Abrahamadu ɛne ne nuamea baasa na ɛbae. Na wɔbɛhyia Fuya ɔyɛ Latini ɛne Engwa wɔyɛ Mampɔmfo ɛna wɔbɔɔ mu kyikyiri kuro no. Na Abrahamadu na wɔyɛ panyin wɔ wɔn ntam. N'adwene mu dɔ nti wɔyɛɛ sɛ ɔno nyɛ ɔhene. Latefo no yɛ Mankrado ɛna Mampɔn ɔkyeame. Saa nhyehyɛ yi na wɔde kita adɔɔso kuro. Nana Abrahamadu ɔyɛ ɔbosomsomfo. Na ɔsom ɔbosom. Ɔfrɛ ɔbosom ne sɛ Petampe. Na ɛkɔbae sɛ da bi ɛyɛ sɛ Abrahamadu yɛ ne bosom no ho nneɛma. Nti ɔsoma ne wɔfa asewa a ɔyɛ ɔbaabu si ɔnkɔtɔ nsɛafu. Ɔkɔtɔ nsɛafu no a ɔreba no na ɔbarima bi hyia no wɔnsɛ ne pɛ. Na mmom deɛ obisaa ne sɛ ɔma ne nsa no bi nom. Yɛne na no ɔmfa nkyɛ ne sɛ ne bɛka na ɔyɛ patapaa ɔnte asɛm ase. Nti abeawa no ka kyerɛ ne si sɛ mema wo bi nnom a Nyame wɔfa bɛyɛ me mentidi nti meremma wo. Otu ne nan abiɛsa na ohi nti wui ɔhwe ase nsa no hwie gui ɛna owui. Nti deɛ ɛbaa ne sɛ Abrahamadu wɔ asoa no a ɔsomaa no no wawu. Saa bere ma ɔkyere ni hɔ. Na ɛso so wɔyɛ busa ne akekaduru na adeɛ so wɔde sra ne ho. Na wɔde no tena dwusokuwa so. Na wɔkɔbɔ abusuafo a ɛwɔ akyi amanneɛ wɔyɛ busie. Ɛyi n'ase ɛna ɔbosom no besii. Na ɔkae se abeawa no ɔna okum no. So ɔsrɛ n'ade ɛna wɔamma no. Na Abrahamadu sɛ saa me wɔfa asewa nkɔtɔ ade mmra na memfa meyɛ wo ho ade. Na wɔkɔhyia no nkwanta. Wasrɛ no wɔamma wo a wɔahwie nsa no agu. Wakum n'aka ho ne ne wawie nansɛm. Na Basel adwuma no adu Mamfe. Nti Abrahamadu kɔɔ asɔre wɔ Mamfe. Akɔsi sɛ Memfe kɔɔ anim na ɔyɛ sɛ wɔmɛyɛ asɔre no bi wɔ ha ɛma no. Nti Basel bɛtoo Abrahamadu yɛdi kan no. Nea ɛto so abien no saa nhyehyɛe no a wɔde te kuro no mu no ɛnyɛ na ɔde kɔ asɔre no mu. Ɛno nti na bere a yɛnyi no yɛbɛhu Nana ɔfɛe ba bi ɔyɛ Pamponi ɔyɛ presbyter. Yɛbɛhu Nana Kwabena Charles ɔyɛ Latini ɔyɛ presbyter. Ɛna Latefo mmea no Mame Amene wɔn a ɛkeka ho taa wɔn akyi na Basel gyina